na de hye enhye dante ase no asede ambulance adwuma kodo wo mu no wo mutiri mu oden enso anya sa eye bibinti wa church mu sada na opani a wo kasa kane no no ye soani a wo hwe apomuden ho nsam so wakasa achemu no nyamfa benado koboy wo sei eho behia pa se ukomu ewo ayasabia hodo no no wo mayi mu a se sebio emergency ward ho anase unity bi e wo ho no wo bi firi mu a e wo se ye audit yankasa esanse maternity unit no wo no ye bibia ekoyie ewo sabia ye ho ya wa cheche ensemu a ye de esum wei na opani a wo no wo hwe asoye a wo no mu na wo mo hwe enkronkuma na afa mu puntuo afei ahensam ene esom ka ho no wose sede ye bie yensam ede ama no e wose ye ne ye na bibi papa bi efretre ba no nso nsam ye de ebesom wo guta wanum national women's wing penifo wanum sede ekono e wose wanum ekire wanum ahyemu edi dwuma entine dwuma bete pa ya wanum akwakode ye de nsam besom ye betwapo akwakopie obi man so am Somalia wanum kiremu sei wamu akyene kom akye na sese ne de ekamia esen kakra eniema ekoyi a enche ete said de Ghana tetiri kom si ye do bibia bekoyi e wo Somalia memu eno nsum nsam enam anwumre kwante nkoro abena badu adepa kofi me en mesi adwa mesom wo Abusia meda say mi free samno ase ede amount arahusam share Facebook no so yedemu live eya SOMPA 106.5 FM akra na wa like page na sha ma foforo nya bi ahwe wadwenkyere no na de ato wo no ye wie na brebe mu nko ade a ye bebɔ ne kyiri ede asom wo upiemu ewo pai katanga wanum kiremu se ewo oti emantamu na arahusam ne se akwanhia bi asia homakyin a enam so amanipa be semienu eti nananom sia do yayaya na odum jadwumako no no ewo afa ho wanum akiremu se wamo ekoye na sede akwanhia na yado ebusua eni enyan se wo hwe Facebook no so a yeso na wodi ache yen sede ade no ete no se wo hwe sede ka atete na wo hwe sede enipa dasani ba ehye na se na odum jadwumako fo korampo a wo mo koye a wamo skills and afa wanam ewo akade a won betumie ade atwatwa ka no ayi nipa na film kra no won wie na kyese nipa no ne fa ba bia tetetete kra na akoye arehosem na opani a wono woye sub officer ewo odum jadwumako ni fa no ewo pai kantanga eye Owura John J Pego wakasa itremu se wanum free station obira wanum enya asa distress call no ko ba ya na kyerɛ sɛ wɔn tena na ntena no efiri wanum akache bɛsɛ no nan epa ho minute no aduasa ɛna wanum etu wɔn hyɛn kɔyɛ no wɔn kopie sin hɔ no sebio sɛdeɛ na ka no ayɛ no na ani enyan wanum eto nsafrɛ wanum nuapo aposifoɔ ma wanum nso bai emagya wɔn nyina ɛka wɔn tam siani ye pempen so anan korɔ ɛma wɔn timi rescue adehye nanso sɛdeɛ na adeɛ na yɛ no ka no na amoamoa monkyem santi de beba ne se won be yi wonom akọ eye mukrabia ne ye de wonom nso akọ hye baabi na agya ebreba mu ampanimfo atimi abeyi wonom omabusuafo na numu na opani a wono o ate ese opani ewo oti emantamu commander DO1 Francis Agbetivo wono wane SOMPA kase ekasa ye kyerkyeremu ekwanya wonom fa so wom koye sede wom kohu ye ene bra wonom wie bibia wom free wonom akache 4:30 no wonom wie bibia na dubaako apa ho minute no aduasa enum 11:35 am ansa na wonom awie bibia sesa wom amu ekopie mu ewa mukrabia esensa cars ni nyina no efiri sa kwantempo ne so ni nyina mu no wom ka kire Ghana ahyenkafo afei yani a yetete ahyen ahodo mu no esese yetwi ahyen a yenya hweye pa esanse America 10 second tembrantam no agini pakra free ni nsam echen yadeda ho na yenyina yenhwe hu ye esanse wo nkwa a wo ade nyina odum jadwumako ni fe no no ewo kpai kantanga sei wanum guso di hwehwemu begu akwam sede ye beye a wanum behu adekode pote nam so na wonmu enya asa akwanhye ya na akwanhye ebai wanum kyeremu se de odrovani a na wotwi ka no
license ya wɔn mu nya ye no edin na ɛwɔ so ɛyɛ Suleiman Hadriu Yusuf ɛno ɛne license ya edin no ɛwɔ so na mmom wɔhyɛnkani ne deɛ wati nananom sia do sɛ deɛ medical aka ne to hwɛ Facebook ne so a ɛna yɛde wɔne ne mate ana ne conductor yɛde wɔnom agugu hɔ sa no akɔyɛ awrɛhosɛm pa enti saa bre sɛ ebia wɔde hye bi di Suleiman Hadriu Yusuf ya ɔyɛ hyɛnkani na ebia wohwɛ oti empɔtam hɔnom na otu hyɛn ahomakyin ana anadwo no na omedu fia na ɛkyerɛ sɛ deɛ sie ne deɛ na ɛkyerɛ sɛ ayɛ ka nyame fa wɔnom kransie yi a wei ɛyɛ odum judgment no ɛwɔ Pai Katanga wɔnom ɛde emu amanneɛ aba yɛtoa nsɛm no ɛso wɔpani a wɔno wɔkasa yi ɛyɛ Owura Daniel Asare upie mu ɛwɔ nkranpomponi mantamu a Ghana National Ambulance Service adwumakuo no wɔno ɛna ɛyɛ wɔnom manager wakasa akyerɛkyerɛ mu nsɛm wani abiebie nsɛm ani kakra de akyerɛ Ghana adehye wɔse eto de bia na Ghana fo ka sɛ ambulance no yɛ car no wɔnom ɛde fa sɛbi emu wɔse da bi o esan sɛ obi wɔ hɔ no mu a bɛsanka akwanhyia sie ya wɔnom ɛbɛfrɛ Ghana Fire Service fo no ne yɛ fra ambulance fo sɛ mu ayi akwanhyia si ntuma sɛ mu na wɔnom ankɔpɛ na Ghana fo bi twɛ wɔn arapa ɛne obi wɔ hɔ tumi ɛba station hɔ na wɔnom abɛtwa bɔ wɔn a te sɛ deɛ sɛbio wobi efiri mu a wɔn na fa mu wɔse da bi ambulance cars no yɛmfa mfa mu na mmom yɛde fa ayafoɔ ɛna sɛbi wɔn mu a wɔn mu apira enti ne sɛ ebia sɛ akwanhyia na esi a wɔn mu ba wɔn mfa deɛ wafiri mu wɔn mu bɛfa neɛ wapirapira ya ne pra no ebetumi aboa na wɔn mu de ne to ambulance ni mu a wɔn etumi atreat ne kakra kɔpem bra wɔn bedu ayɛ asabea na deɛ yɛde fa emu ne deɛ yɛfra ne health na aya na Ghana fo yɛnhyɛ da enim difference ni nti ɛne yɛhu sɛ wow ne si so ayɛ sɛ ambulance yɛsi ambulance ɛno no wakyerɛkyerɛ mu sɛ Ghana fo motwa wɔn mu bieyɛ aya wɔn te pa si yɛta atwa wɔnom enti no sese no wɔn pɛ so wɔn education no kɔyie ɛde ma Ghana fo sɛ cars a wobɛhu sɛ yɛatwa ho ambulance no yɛmfa mfa sɛ bi emu na mmom obi a yade ya ye pentem edina kopie mu wa ya asabia ene ye fa no ene de wapira ene ye fa ne san say no bibia wom eye mini clinic na say mini hospital entina no so ahwefo a wono hwa yade wom bi ye de wokoni nyina ne ye treat kakra said ye be ya nyankopɔ betumi aboa wo na ye bedu bia ya ye de wokɔ no won so won kwa akoso akura wo wanum kyerɛ mu say wohwɛ mu a ehwehwɛmu kakra wonom ayɛ no sɛ adehye a ye nyina wo memo be say 5000 na wanum nyina ekasa kyerɛ mu sɛ ya ambulance no wo mo hyɛda ehu wo mo ade yo papa wo mo kyerɛ mu sɛ ye mo de fa mu na wo mo ɛbɔ atirimɔden ɛno mu ɛnenam so ma wo mo sɛ hu behia ɛsɛ wɔnom so etimi ɛbɛkyenkyen nsɛm ebi nso wɔ hɔ no mu a wɔnom so wɔn hɔ no ɔmanya kɔ a wɔn benya no sɛ bibia si wɔnom mmra obi yade de mu ɔdene wɔn bɛkɔ ne na kyerɛ sɛ address kora yɛde ma wɔnom no enwum a yɛbɔ hɔ kyerɛ sɛ party kora na ɛkɔ so bibia nsisi obi ɛyade enti saa de yɛfrɛ no prank course no anaasɛ prank emergency course no munya Ghana de hye na ne yɛ ɛyɛ ayɛ mo dedodo ɛyɛ saa na sɛbi baby ebesi anasem hia bi besi wopɛfrɛ wɔnom no ebia na obi agye wɔn mu agina so a na ɛno so anya asɛm bia be wiase no na yɛde sombo ɛba bɛbɔ wɔnom a Owura Daniel Asare ya wɔno wɔyɛ Greater Accra Regional Manager ɛde ma Ghana National Fire Service ɛde ma Ghana National Ambulance Service adwumakuo no ɛde mu nkyerɛmu aba Wan samfufro mu no wapani a wɔkasai enkade no na wɔyɛswani no wɔhwɛ ɔmanya pomuden ensam so ononyamfo Benado Koboyi wakasa kyerɛ mu sɛ nansan ensem bi esi yɛ wa yɛ asabea bi enam so ema 29-year-old boy Owura Charles Emisa eti nananom nsie do ɛwɔ emergency ward a hospital no de yɛ anim so ɔkɔbɛtre na emu baako enu eti nananom nsie do besi sabre yɛ nya hudin no na wɔnom kyerɛkyerɛ mu sɛ yate ho committee ɛyɛ 3-member committee a wɔnom ɛhwehwɛ mu no ononyamfo Benado Koboyi kyerɛ mu sɛ ayasabea hodo a wo man mu nyina no biaye a yɛhwɛ apemfo ɛne biaye a apemfo no yawo awie no yɛhwɛ wɔn ne wɔn ma no sɛ bibi si na nam ayi sɛ ebia opemfo no ɛwa awoyɛ na oti nananom siedo anase ebia wawo awie oti nananom siedo a
wanom audit womo management ya womo wasa ayasabia hokoro no wanom nyina tena se ye auditing na wanom hu adekodia potianam so ema sa opemfo na na say sa mada no eba ho na bibia si emwati na nanom sedo wo kire mu sesenka wanom extend sa wanom audit ya wanom ye ya wanom efre no maternal audit epiemu ewe emergency wars wa hodo no a enka beboa pa esanse wanom tate bi se emergency ho bibi besi na ebe wiase ne yese wode hye ne ba ye no kura no wokọ wode hye ne ba ye wati na nanom sedo enti ye na wo mu hye de hu adekode potia ekoso ewe emergency ho enso eye ne ne agemu ato hotra eye ne ne agemu ato hotra enu nti no se ye emergency no nipa no ba ye nyina no so hyew enya afi ne ye be ka kire ase mesese koyi card bra na hene na se card ne ma ya na ode hye ne da ho no wo bra no watiam na card be ba no wati na nanom sedo na mo ye ndai onanyafo Benado Koboy say said ye friend no audit no ekwa unity bia nka emergency ward wa hodo wo man yimu a enka betumi aboa. Every case of death from pregnancy-related issues, we hold meetings in the hospital on them. When any woman who is pregnant dies, there's a whole meeting involving management in every hospital in Ghana. Yes, they call it maternal audit to find out what went wrong. It can be a problem with the one who should have operated, a problem with the receiving nurse. We doctors do it. Doc was doing it when he was in service. We should bring that attitude towards emergencies. Any death that happens in emergencies, even when it doesn't come to the national level or even in the hospital, if you lose a patient for an emergency, there must be an audit to show whether we could have done something. For now, the practice has been that if you die, it is your time. But that cannot be the case. For maternal cases, we do it to identify what made the woman die. And for some strange reason, even if it looks natural, we always try to put it somewhere so that we can improve that place. No, naka baby to me akoye onanyafo Benado Koboy enkane no na oyeswani ya wo hye omeya pomudin so ye no eso ene wakasa kire mu no enti de friend no maternal audit ne awo no wokwa ayasabia bia mu awo man mu a wo mu ye bie no pemfo ne ba wa be film de na ma enam so ema wo film nipa no ewo no wa film de na nam so ema wo film empo no meduai so asabre no no mo adi tini nyina no ye kwari wo mo Emma management ni bisa wanom nsam enti nipa no obi aba womo adwen wona so yie se bibi ensie enti ne se wonom enforce bi ewo emergency wars wahodo ewo man yi mu ayasabe ahodo no a enu ebetumi aboa ya wakyerkyere mu wo ensam foforo mu no ye to nsam no eso asye ya wonom na wo mo hwe enkronkuma afei ahensam na afei osom eho ensam wo man yi mu opani a wotua wonom ano eseso ani eyononyafo Ahmed Ibrahim wakasa kire mu say ebre asom se Ghana de hye ewose yetimi ekyekye yensam na said ye kaka yadwemu ewon paibom enkankan yenuanu mozirami fo akora wanom ahye Ramadan eye akonkyene yi asi ni nyina eka ho se ye nyina ebetimi aka ye ho abom ewo empaibom na yetumi aye pempenso anankro na yenso yetumi aunite na wase ansa na bibi betumi akoyie ama oman atumi anyini wodom oman atumi anyini wasundue mu no na biakoye eka ho afei ahobrasian so eka ho enti no wase ehu behia pa ese wanom ede bia ebegwa kwamu ye na woka kire akwantu kunkunu ye a yenuan moziramifuo etui ese bibia ebekoyie no eye ala na obompa ya kire no ala tie pe na kyese waje koma nyankopon na makoma so ade a na se mo bisade a mudi gu wonum anim no ne nyina etumi abem wase nyankopon eye adom a wonom ekai Ghana de hye nyina se enuema wo mudi gu akwamu no bibia betumi akoyie na wo mo ede nafu ama akomako aduanan ana adisi wonom na yakaka yeho ese yebetumi a sacrifice to each other said Yesu Kristo kura no wode ne kra bebo afore ma yen entini se bia wunua bia ye obone a wasa utumi de che wo firi wakomam na ade ache afenso se utumi ye atuhu ache adwuma so de boa aman na ana oman na betumi akoyie wunua bi ehia bibi na wo bi a manye pesami nkuminya ubetumi amane bi entini omamu ewo nhira eche wode entini wonom echeche Ghana de hye ede sanefu amakomako aduanan no esi wonom na kache Ghana fo nyina sei charity begins at home se uyi obi na uyi adoye anye se bi adoye no uyi agu keke nemum ubenyamu nhira ni nyina ekire odo entini yane a ye wo my Ghana mu no enkanka Kristofo moziremifo ya nyina yete som no ase entini yehu ni sei sabre ya ye ne wo ahyase yi emana mu ene wo gusa wo kakaye a ye ma
na omano so nyankopon enhira yemfiri mu na enye ade adada ye ya aseye yi opani anensa ehye krata ye ba ye ase eyo ononyamfo Ahmed Ibrahim ya wono ena ehye sa aseye no so ayada na atwi ade asomwo abusia waso a wutie no sia bremo kase eye Pepsodent you en won mo aso yesene wo mo sa ya atwi osia no papa waso de afa anwumere wadi wu last meal na se ebia o snack bi awie na wundi hwi biom na wokoda no eno so ya atwi osin eye Pepsodent ema wosen anim banyam afa ema osinya hoden entama wunya kaka sa wunyisu Pepsodent yampacho aya no wayusu bi na eno no etu kaka ase ema wosen so emfemfem Pepsodent bi wo ho no mo anase toothpaste bi wo ho no mo a wuyusu pe ema wosita femfem wonu mai swata na ekiki usen afa wuntumi anwe ahwede wuntumi ani ade de aya na wa yusu Pepsodent na ubehu se difference ewom midima for herbal center say yen control say yade a aya chronic no bra no nto ase emfama stroke ya nwedweye sisi yade die mu odene abusua yade no aya krankro wako Dubai wako Turkey wako England aba yade nda so tew otepa me patro aya no wako midima for herbal center Dr. Tamoda so no obetu yade na se ede amawo malaria stroke ya nwedweye ni na no obetu ase infertility afei emema no aya mo prostate mu nsensem aya agensrepe no na wako Dr. Tamoda so pokwase mayira ewon kran ha kona yade na nyira ebo kwa agogo Kumasi asem na meken wane agogo government school no ene din hwani mu 0244 774282 ana 0500727215 just what kenke osu bedi dokno show dokno moton ye de yellow corn na ye 3 Ghana cedis pe mu amutu enkra dokno ton me pato ye just what kenke na waso wutu ton wetim de age 7 cedis ana 5 cedis en faso woso entini dwumade bia wudi bia so betumi abetu dokno bi e de akwa di udwuma ye wo dome commercial bank no echi ho no mo a e wo enkran ha gye na frɛ yen nyemfa dokno ne bi emrel 0256 068832 na Joseph François Joseph na time herbal mixture TIME eno ne adura etu etiri di yade malaria no ase enti no unyanya malaria pe time na wakwa kope bi ato 0244 417669 0244 417669 na time enyo so yeto nsam no eso ewo nsam foforo mu maami a waka sei Mrs Pearl opoku upiemu ewo guta ma wanu ewo guta dwumadie no emo no wano ana ye women's wing wakasa achemu se wani na executives ni nyina no wanom ye die wanom betumi bia se ema ya wanom edidwa ewo maimu no wom so betumi abo ho so na de ekọ de wanom be ya ebema edwuma wanom ye no etumi akoye no wanom be ye ninsam eni China abine mo lo up to 5 million on ba be yo bodwuma any adam group Ghana ye ni se scan bi tiesa my so to bat ma mes o ku adwuma na ano no adwuma ni beku ekutu so aye ye ma time ye hwe ma ye hwe abusua tiesa my so on to bat so my ye pona chow on famra for se bia ye ma time for ye betimi atwia ye betimi aye de be ye yes aso asere say put aye doso so I can't SME say about 85% of the population. TSA bind so on share the draw. On share the draw no yakasa on tie na on komaye. Na yakasa bayatie no akwamaye mami kase echi no ma Mrs Pearl opoku ne kasa no echi no Mr Charles Jan wono oye second vice president edema guta ejumeko no a wono mo hwe ema no so no wono so ede kakra etwa so benkia se ye betimi aboa ema ni nyina no ye no ma ba ededie no ma ti edwer na omudi no ma ti ase enoma bebe wo ededie mu a ema no enye hu enti eba ni sa no from so omombra omuntimi nja omudwa no the best from say de ye sa ihemu die ema ne beti omonwase no mo hu se edwa na omudi na omo abre infre bebrebe na omo kura edwe no omo ankasa betu omo ho ama ededie Emma for me almost 80% of ABG. Bebe here say ye betimi aboa Emma ni nyina no. Na Emma no yaboa wonom anopani okasa ye deputy national second vice president edema guta ejumeko no so waboa maame
Pearl Opoku ene ne mai edwumadie yi ne krokra mu no secretary edema ekwei ema no afem eye Mrs Gifty na nafia no wono so no wadwumadie no asibi wono so ekasa kakra ekire mu sede be ya womo so ebetumi aye ede aboa ema no eju a womo die do guta no eye dwadifo enko a emu ma ena ye sensitization ma obi oton ade hu se ekwo bi we fe guta so de ho be join ni if say guta no ye ku ema dwadifo eni especially ema ye die titiri enti na guta women school ewo ho se be ya ye how eni atiti kwan a ne ma eha ye wo ye dwuma mu aban betie ye if say mo amu se bakufo kasa aban ntie atie mu ye ka ye ho bom na ye kasa aban betie ntenne ye sensitization se dwadifo nyina be hu se ko bi wo ye from guta women school na mo so omo aba dwen ye ne ye kese na ye mo ye du Mami a wono so kasa ye General Secretary Edema Guta National Women's Wing intine ema no so ede no Mrs Gifty na nafia no wone ne kasa ye ensem training na opon checheku na etosom ye abusua ye kwakobu kase ne kom se pen e wo bi my so na UN gwanom na wo de kratai abai wo mu kire mu se de ewiase nyina eye se wonom World Food Program wo mo de kwakoso adehia wonom wo Somalia asene no wanu mu kire mu se ebetumi aboa ama ekomu a etisi ye wo Somalia no bibia tumi akoyi wanu mu kire mu kra se wohwemu a efiti sabria ekosi epo oforisho busumi mu no na nkakra ewiase nyina wanu mu adweko benkrom wamo ekeka wanu esase ya wamo estimate ye be se 4.4 million adehia wamo Somalia se won sabetumi akwa no na aduane ahokọ atwe ewo mpotam won wo manya biadi no eso ebetumi ate ama wonom so eho atọ wonom enumu ene wo akire mu se wo de niam agwakwa mu se kura no wohwemu abese 2.2 million ena wo adikan ama wo sa aso enuane bi bi so a wonom akire mu se wonom timi keka bi bomu a ama sabre ya me no kasai de ye kan nutritious foods no wonom anya bia wonom edia bibia betumi akoye ewe abusua we so ene ye gina ema no nsia bremu kase a yede esomo free sompa no yede ni nyina esi yaka se ensem a yede di wontua no na ebi ene sei opani a wono kane no no yeswani a wo hwe apomuden ensem so no nyafo benado kobai wa kire mu se upiem wa ya asabia ahodo ewo mayi mu a maternity ward no se sebi pimfo bi anase obi wa woye no ofiri mu a wo mo de te wo mo enti ho behia se ye be kire mu ede akwa emergency ward no na de efifiri wo ba nansen no eye abu aso ewo mayi mu odim jejumekuo no ne fe no ewo pai Katanga wanu mchire mu se akwanhia bia esi yenam so ma nipa bese mienu eti nananom se do wanum ekoye no wamutimi yi wamu asabre wanum edo makopie mu ewa mu krabia yehye adekode potia enam so ma akwanhia esi ye wi ase wanum etufuo wanum so a wamo eye ma ewo guta edwadie ekoyi ema afem no wanum aye entete somshonko dia mama no mama me Gifty fianu wono okasa bi afei second deputy vice chairman edema guta dwumako no ora Charles Jan enso kopiase bia wono so ekasa ye UN said ye wanum enuane world program no womo de hyehyɛ so nti Somalia man no ese nkakra aduane no wonu benya bia di ye ene nsama hodo pi ene esi adwa ya Pepsodent eso yasene ya no atwuse anopa ene anwumre afei time heba Mr. wase aya no apabidi atu atiridi yade no ase medimafo heba center se Dr. Tamoda so brai na oma yade ni ndwane ne na ma omumika afei just what kenke 3 Ghana cedis pe wonom ene yaboafo a wonom so yasene ema nsami free Sompa 106.5 FM across so etisi mu wasantemantam yeba atan no Sompa 93.1 Kumase Ayiko FM 100.9 Kumase Adamfopa Radio Butu Paris France Abrochimemo omo so febi Sompa
101.1 Takwa Sompa Takrade 103.3 Sompa Tachiman 106.1 Sompa Sunyane 98.9 Sompa Nkranza 90.7 and afe Sompa Doma 101.3 Manka Simne Nkwado Kingdom 106.1 afe Keneshi Eban Radio nso Febi etopetema adesho mo Keneshi Market wo mo ete yenka Doma FM 100.7 Doma ahinkuro u Facebook no wote yenka wo so Sompa 106.5 FM afe YouTube no so na Sompa FM live www.sompaonline.com website yesemu for penu rata bwati adama wakutire nsemi nyina potoka samu brofo afoforo bi ka ho a wode agu wan mo betumi akọ kenkan bie ebusua pesema kania meje pene esi adwa esumu enanwumre yi medin ABENA BADU ADEPA KWOFIE madase